International Sobolo. And I must be on so Kumasi than Kumasi. Easy. Again, of course. Yo, met our TFO, and I fans. Kumasi Peace Walk in Kumasi, right? I say, Asumdue Nantie. Who say, I mean, I'm 7, Ebetwaba. Ghana, your record at that. It's a record in the year Boni Panka, yes, I record is maintaining. Young about violent in Ghana. It's a record, and I say, maybe that. But the guy, when you are saying, I it's our record, is some breaking another one. And Lutina Mokona, maybe I share NDC for not just a mope and couple. Oh, you're too many. We are, you're very winning. You have anyone. Yeah, you to know. You're not just movie. So you to know, because you're quite a young person. Yeah, it's no way that you ask some about I was. Already, young couple in Shira Kumase for Dr. Laiki and the team and the Satawale fans. If you say now, share a doma Jessia Hana, not just a Asumbi, MPPO, NDCO, CPPO, YO, Cheddar, when you are about. Now, Sobolo, Ubatimi, actually, party or an oh, maybe what party we are. What party? Why not? First, we know party. Yeah, you're very near many. It is a Baumia. Mahama, you're very Libya, additional Sobolo, Obey Libya, or not just a Santinibacas or Bonnet, on Basobas, and I could in Shell Sobolo. That's a Koswa and Nemu. Aha, Imadek TV. Aha, a TV for, and then I will catch you. Oh, Ghana for them fans for so below the other how many tia de one. They had the Panama Day, Major Home. Imadek TV have come to stay. Mr. Most subscribe now. I'm the video to Musa Moon Mon like it. I didn't hear a comment. So Bibi Uncle, you are not commenting here. Now, next time, I correct your mistake. Bibi Koye is on my boy Abaso. Zéro-moi. Sans patron, nous avons écouté bien Sobolo. Nimada TV, original, bien nous le voit encore chez vous. Sobolo, il y a pas ça, attitude comme Ansana, il est free. Really, I'm going to come back and say, I want the second spell. You heard said you know Kumase SCM Mania. Of a ship, a day Tina Mania Bra, and Opiana Juma never bought them. Our Baba last posted. Yeah, peace. Yeah, passing J. Yeah, that's what the problem. So we be show Kutu Passa could be Bonia. I know the anyway you are who cry frame. I said, you could do money, say, see, and never one year over. As soon as you are born, the rule says our party B, so our party C, so our party A, who got to what I know about the shed them. One thing and net 30 years, sir, please walk, change, Cassipa, the America, Senegal, and Yina, say, ye passing beer, about your Passia, ton of French, and young pants or quiet faces, and Chimano Mobano. The sea said, Topapa, you need French be called the anti-French, and the anti-Togocasa, and the young man won't yet. Also, say a poor piece of them will say, Bibia, they are from your call, let me be a successful come, or looking and know who you are. Yeah, peace walk, then they know. Of a chef, Yada said, Musi, Boho, the no, not just and Yasha, Dr. Laiki Tim, no, and the Vice Shatawan Le Fans, and it is Kumasi, dear, and my brother, Ababo Ademoha, that's Asudiana, Yabla, Nabato, and then Tina, the whole two parties, NDC and PP.
chada fo ha chada nso ha obu nyina ntade no ebi eden ewa ha ede bai eti na amamo ya sade se enkabo mu no eti ma ya sade ya onu ti na meka se ye penkabo mu ti ne ye wo party bi party ayi watade wa ha ye wo party NDC wa ha MPP wa ha chada wa ha ye nyina ye baako ye fun baako ma eti o se nyina ye kabom enye politics ene ye betete nipa ntem there bi ya so to aba na eye boko se party bi na beba ye nyina ne afolo party A na beba ne ye nyina ne afolo party C na beba ne ye nyina ne afolo wonu nti ene ye nyina ya ye nkabomu ye nyina ye fun baako ma moja ene wo ye eti ye se bi on ka se frafrani ba tani ba asantini ba kremoni ba anwurani bi nyina ye one ye baako ye mpentiti mu eti ne ye sadwe no ya kan bom te party bia bi wa ye sadwe oh yeda kumasefo ene opasefo fancy nyina ase se ene obi bia la de wodo abeba odomu na motimi afọwei ede atomo ho se mo beboa ema asumdwe aba na opasefo ade de mo hwan na nka opase owi ni nka ope on the actually me the party bia beba bia bi follow the beba bia me pe ese na o man ni the timu ultimate ka se party we ba me pe ultimate ka se party we ba me pe da bi ye nyina ye nipa baako etimi the party bia beba bia me the me prefer say ye nyina o se kabo ye nyina ye follow already akupo ishira o ene ya ko ye besan aba aha aye Yimada TV eti wetime a chia nipa mienu miensa bi wo so ana me chia wiase nyina me chia ye man pani me chia ya nananom kokko so nana me chia ye panyimfo a omudi yeso bia me chia obi bia chia youth me chia me fans bia nso say aba we de enye successful kama bia anya kokko ye na ready akupo Peace na ya hwehwe. Anu anti ne ba. Okay, aye peace na ana ya hwehwe. Eti wona edru abato a na obohu odin anu ti no sabio obakwa kwagina sika ketua bi achi na wakwakwa din se huna samba na betu aka kire sankofo no. Oh, say the only papro wunya wa asema wa lie. What say because they see a peace. Say do hon ma me do na kasa wotu aberi ana na because say na week pepe dey to aba
ɛnu ti na wa wɔhwɛ yɛ wa ne wa na obiara enipa wɔ ha NDC NPP kyɛnda ne hereherefoɔ nyinaa nipa wɔ ha yaka abom a yɛsi a yɛ nyinaa yɛ pepi sɛ mbɛkuru ba ne mɛma wɔ ha eti sɛ wobɛto wa aba na abɛdi nkwasi asɛm yɛ bɛkye wo deɛ wa asɛm. Okay, nana yaboa ɛna ɛkasa yi wotumi sɛ ɔno deɛ ɔka asɛm baako mmienu mmiɛnsa na wakyerɛ wo sɛ sɛbi sɛ wogyimi a wagyimi wohunu nyansa wahunu nyansa wagyimi so a wagyimi wagyimi eti ayɛ da pa polisifoɔ ne asogyafoɔ agyimifoɔ a wɔn bɛkyekye wɔn so a wɔn agyimi no apolisifoɔ hefoɔ apolisifoɔ ɛne asogyafoɔ agyimifoɔ yɛayɛ da apɛ bi eti sɛ ɔbɛnya gyimi ne nso ayɛ dɛ akye no saa pɛpɛɛpɛ ne yɛn. Awurade Nyankopɔn ɛnhyira nana yaboa aha ɛyɛ Yimada TV asɛm bɛn ɛna bɛka kyerɛ fans a ɛhwɛ wo nyinaa. Some fans na ọmọ hẹbi tí wọn kàn ní sọ nípa kúrọ tó wà bẹ̀rẹ̀ à náà wọn kò fi ebi peace wọ́n ti mi abẹ́yẹ ti mi fún amànàkì. Nyankopɔn ɛnhyira nana yɛda ase nyame nya ɔkɛse paa. Susuma wɔ fɛ mi na bɛma ɛti sɛ yɛda jɔde mpo Nyankopɔn ase yɛsɛ so de yɛka bɛma nimonyamfoɔ a ɛhwɛ kuma wo de yɛtumi nka ɛnyi wo mfiri mu. Asɛm bɛ na wɔka kyerɛ wɔtiefoɔ ne wɔhafoɔ ɛde wɔ fans nyinaa. Meka hyɛ me fans madɔfoɔ sɛ medɔ mo abatoɔ tam so sɛ a ɛyɛ wuo ne akwanhyia nti mesrɛ me nuanom a sɛbisɛde yɛbusuafoɔ ni ne yɛnyɛ ahwɛ yie asikafoɔ ma no deɛ bi ɔmo hyehyɛ dɛm ɔno wɔde sɛ papa abɔbra obɛtwa so aba because wo sɛ wo a wo papa no ma no bi obi akyew a wonyɛ ɔkamafoɔ no wone ɛsɛ wotwe ho nti mesɛ wotu aba no wie a mesrɛ wo no ahwehye na wokɔ fie asomdwe bɔkɔɔ yɛka sɛ wiawi no wiawi ne ate aseɛ woyɛ dɛ abaako ne bɛdi mmienu ntimi nyɛ nti mesrɛ yɛ nuanom a sɛbisɛde ɔmo ni bi no ɔmo yɛ du taatam sɛ yɛ a ɛde 20 cedi 100 cedi daadaa ho ɔmo akɔyɛ nneɛma a ɛnsɛ fata yɛbɛto aba no wie na ɔmo nyɛ case nti mesrɛ ɔmo sɛ ɔmo da hwee saa nneɛma yɛtwam na woto ɔmo atwe ho so ate aseɛ ɛne yɛsɛ yɛbɛdi Christmas yɛnka yɛ nuanom a sɛbisɛde ɔmo papa no maa no every time say ya wo be me kwa ne obi so afare obi to ma kokko na go dey be because oni bi e kai bi dey ntwam every Christmas a amanfo ku kokko no me ma me papa de enwa ye sesa wo fom ya kono a ya re so what ya say and ya bla do so ti ka kokko bi ya sa na wo so ko ti ma sa to ya ja hwe e bi ti ma ka. Okay, susuma ho fa atu yafu bebre na sɛ mehwɛ ɔsɛ afia bato no ayɛ extraordinary ɔsɛ tension na no ɔden pa ɛdɛ nti na mana basa So obi anya abere obi abasa ba power e de bia du ha obi anya abere because we are 4 years mu wa obi a place obi dim ko ama to du ho no ma ye di agro ho no. Okay, susum ya da se pa Awurade Nyankopɔn hyira sɛ nnɛ maburu na wakuma se no ɛne yɛ stars a yɛkura ɔmo ne deɛ asɛ obi ankɔ baabi a obi asɛ na daagye a agye sɛ ɛyɛ peace na asomdue no obi a ɛbɔ ho dawuro Nyankopɔn hyira mo na deɛ mo yɛ bia ɛnyɛ yie meda se susuma ho fɛ ana me amato akyi me nua bɛma baako pɛ sɛ wobɛsi ni mu na yɛ pɛ me nua bɛma deɛ a na kyɛ sɛ ɔno a ɛne adonko man adodo na fɛ no Director Magic Director ɛna mahu sɛ anigyeɛ soronko bi aba Kumase ɛna nsesaeɛ bi aba Kumase asɛ afia batoɔ no abɛyɛ different koraa ɛde bɛntia Wiase sɛ sɛ mame ntia madɔfo nyinaa Magic Man ɛka sɛ adɔfoɔ me fans nyinaa me yada mo ate aseɛ obi anyi ne tu nyame ma mo nkwatentene ahoɔden ne sika ne nhyira wa woyɛ bɛma deɛ wobɛma mu nyɛ den paa mɛma ne nkɔfɔ na wo so ayɛ ɔba deɛ ne sɛ deɛ wo sere yo wonua ɛnɛ wo sɛdeɛ anigyeɛ aba Kumase santententen ato a na nyɛ bibia sɛ yɛpɛ nkabom yɛpɛ peace ne nyina ne sɛ afiwe yɛbɛto aba aka bɛ na wɔtwe ase na wɔtwe ne ato yaba yi enti wohwɛ deɛ nti ama anigye aba ne sɛ wohyia obi a ɔyɛ NDC ne MPP ɔyɛ sɛ kyɛdo sɛ ɔyɛ afrafranto ɔmo nyinaa yɛ baako didi bom ɛsiri bom ti agro bom ɛnyɛ ntɔkwa ɛno ne yɛpɛ sɛ yɛma yɛnua bi a wɔte baabi a wɔnhu yɛ ɛso hu sɛ sɛsɛ abatoɔ nyɛ ntɔkwa ɛyɛ anigye ɛyɛ kyerɛ wadwene kyerɛ ɔbɔbrɛ ɛyɛ sɛ yɛbɔbɔ wɔ paake so wɔabɛhyɛ goal no na yɛwi na yɛwia ne yɛdidi agom ate nti ne nti ne m'ani agye no. Okay, meda se paa na Dr. Magic hwɛ afi sɛdeɛ NDC ɛne MPP ɛne Cheda ɛne wɔn mo aka no
I said this year no about one aye gidi any press so pa data no krani e wi ase de obia woni ope and obia woni ope data wo jiri se hwan pa na nka wutiri mu de ususu se wonya nka ope oh elo de me nko me vote entimi emma nipa ne ma power enti me nua bi de ka ho no ne ma dwene ye pa mi susu ni se do baba bia no ye ma na ahode ne nko ne nhira se omo aye na ye nchirima na eba no omo musu feel good eno na me hwehwe enti do baba bia party na bi mani je ho ye hia ni se obaye yasade ama ye na de o kan ye no ode betu dwa no aye ma nipa so agina di ye de tie no okay ni ehia ni se obaye yapadia na why dia be ma o man no aton say no as a peace campaign no eba ye no but who say movie for dia won ji pa bet ya ban ni ba ade we ya ade a enipa boso but edru sa menu yankofo kuafo yankofo carpenter fo ena ya amfa buffaloes ya ni mu TVC ya campaign no assemble na wo ka kira aban yo beba power menua asem na ubusa me no nukure ni ya na ewiase obi amfom so wo no ye be chance ya obi e pedi blend ya obi ani mo obi ayo obi adamfo but ya na enipa ni nya kwotena so wi a ya na awrefie kakra ho but ya na me de mesre wo mu se ye mpanyifo no se yatomam na mo hwe o ma sebio wo mu so team fifire kakra na ya wo ntwe wo mani mehwe wo mu ene wo mu so wo mu boa wo mu e ma wo mu to abane ma wo mu no ma wo mu kwotena so no wo mu ntwe wo mani hwe wo mu na emfa sumbia ni ani die ma na kyena bi no wunua bi ye bibi na se wan kasa no ye bibi ani patu odi wachi ye meka no okay ye da ready yankopon se data why ade pa yankopon hira e wo momra amasai no ene sane amasi akwa wo man Ghana atom ho so na mo bo peace hu dawro no me assure say ampanifo si afutuo ensakira nipa ne obefa ne de wafa ne wanfa ne so de wohia na san a asaba na okakira no no de mesre obi a sign de e wo ho but men mo tirimu po emfa adwumfin na adwumponi bi enkotam yes bibi the bala boss dai bala boss ana bala boss I didn't yes to about ballot box ballot say ne waka dabi ya kan say dabi ballot boss na ballot boss de we say boy ya fa no anka ho agro no nya de wati ase yesre obi bia obi afa sumbia ne ani die ne fa to aba na ye ni blonya no fell so madam as magic man yankopon enhira pa